Srɛ srɛ ma Otumfoɔ de bɔkɔɔ so. Wɔnte sɛ yɛbaa no anapa awie a ɛyɛ bɔkɔɔ. Sɛ mmerɛ kakra ni yɛde krataa baa ha ɛma akyɛ me waso teeɛ sɛ yɛwɔ dwumadie bi a yɛredi no wɔ n'asase yi so, Adwo so Wankra hɔ. Yɛbɛpɛ sɛ nea ɛkɔ so no ɛbɛma n'aso ateɛ. Ɛyɛ no sɛ Otumfoɔ ɔretu kwan nti time no a yɛhyɛeɛ no yɛntwɛn kakra. Yɛsan tee bio sɛ ɔba but ɛkwan no mu papa nti no wɔma me aso ate. Emu hɔ baabi mpo no me nko ara meyɛ ready. Afei mebisaa wɔn na wɔn sɛ ɛnea na mante ne yie nea wɔn kaeɛ no nyɛ date a yɛde maeɛ no no okay. Nti nansa ne nnɛ na na mede baa constituency Asɔkwa. Nti mewɔ hɔ ara ne da menam kwan mu a mekɔ hɔ baabi ɛna me text message mehwɛeɛ sɛ misa Otumfoɔ hɔ no yɛsɛ yɛ mmra ɔkyena awia 1 o'clock. Mate asɛm wei no yɛntumi nyi ano wɔ sɛ bra 1 o'clock a nti mo no moaboa mo ho awie. Ɔmo a ɔmo sɛ ane no, ɔmo a ɔmo sɛ daabi no, wo a wosi daabi no tena fie, anefoɔ no mmɛsen yɛkɔ. Nti mɛmi si mu firi Asɔkwa, ɔmo nso firi mu si mu wɔ Nkan. Na amanneɛ no nyinaa ne sɛ na asase yantam na ɛda Boankra Ɔnwe area hɔ no, mfe bebree the President Kufuor time yɛde yɛ sɛ yɛde bɛyɛ inland port no. Afei ɛba anim no na Akufo Addo so baa no na ɛbɛyɛ te sɛ yɛbɛyɛ biribi a wɔfrɛ no Greater Kumasi Industrial Park and then Special Economic Zone. Yɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ hɔ no nyinaa fɛfɛɛfɛ, yɛsisisi nneɛma nneɛma wɔ so a saa mpanimfoɔ companies, wɔn a wɔwɔ sika, international businessmen, obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma kɛse biara no wɔ hɔ biara no, yɛayɛ asase no, yɛnyɛ ayɛato awie, yɛ develop, yɛde infrastructure, nkanea, nsuo ne ade deɛ akɔ hɔ awie. Nti no ɔba na ɔno nso aba na n'adwuma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no na ɔba aba abɛyɛ. Ɛyɛ ma World Bank foɔ aso te yɛ. Nti no ɔmo yɛ sɛ ɔmo mi yɛ sika kakra na so asase no bɛyɛ ba more than 5,000 acres. Yɛ a yɛyɛ sɛ adwuma bɛsi wɔ nti anim anim yɛ yi, yɛyɛ de sɛ emu bɛyɛ 590, yɛmfa no 600 acres a ɛna yɛn nsa bɛkɔ ho yɛ a yɛbɛtumi de ayɛ. World Bank foɔ no ama yɛ sika bɛyɛ $30 million sɛ yɛmfa nhwɛ na sɛdeɛ yɛde bɛ start ayɛ ansa na afei yɛkɔ anim a ɔmo ahwɛ na yɛka ho. 2023, kyɛ sɛ last year yɛ January, kyɛ sɛ afe ne fɛn ni, ɛna ɔmo ma mamaneɛ sɛ ɔmo de saa time no World Bank country director no baa sɛ ɔbɛkyɛ Otumfoɔ na dwumadi a yɛba abɛyɛ no a ɔmo so yɛasen beaeɛ no, ɔma pa ho ntoma mfa nkyerɛ no. Na nti ɔno saa panin no mpo ne tam aso ma sese wɔkɔ yɛn ho nkrataa nkrataa ne yɛayɛ na akɔdu saa mmerɛ. Afei contractor no a ɛyi ne sɛ ɔno na yɛyɛyɛ no owiniiɛ sɛ ɔno na ɛbɛyɛ no, ɔmmra ne tam no so ɔma start yɛ adwuma. Ɔntumi mmɛgyina Asanteman mu ha sɛ adwuma ɛte sɛ ɔbɛgyina obi asase ɛte saa so na wonhwehwɛ ne wura. Ɛnyɛ owura biara so sɛ Otumfoɔ no ankasa asase na wobɛgyina so no. Nti no ɔmo wɔn ho na yɛfa no bɛkyerɛ ɛmbɔ amaneɛ sɛ mmerɛ no aso sɛ yɛbɛdi sɛ adwuma no. Na contractor no ankasa nso a wɔda ano no, yɛbɛyi no adi na yɛde no akyerɛ Tumfoɔ. Contractor no, agya me, yɛfrɛ no Maripoma. Na seesei yi mmom na metwa m'ani a misa sɛ ana ɔwɔ hefa? Ana ɔno nso ɔtu kwan na ɔno nso te nkra naa no ɔno ɔwɔ alupre nti ɔte nkra naa pɛ na ɔdi amirika san baa sɛ ɔba. But ɔno nso wɔn bɛdu airport a pɛ seesei na yɛbɔ aba sɛ ɔmampanin frɛ no sɛ biribi de ne ne aba nti ɔnsan na ɔmmra ɔno ɔmampanin hɔ. Nti no ɔtu no nanamhyɛni a ɔyɛ directors no baako sɛ ɔno ɔmmra na yɛmfa no mmra na yɛma yɛ ayi. Na agya me yɛbaeɛ a yɛama deɛ ne senia no dwumadie no a yɛyɛ sɛ yɛba bɛyɛ no wɔ kwan mu hɔ a ahyɛ aseɛ mfeɛ bebree. World Bank kutee mu kakrakra ammerɛmmerɛ no aso yɛ a fei contractor no yɛde ne ba sɛ ɔmmra na ɔmmɛkyerɛ Otumfoɔ bɛyi ne ho adi na obi bɛhu sɛ wɔyɛ adwuma wɔ hɔ a na yɛ sɛ afei ne yɛbɛbisa ne yɛbɔ Otumfoɔ amadeɛ ɛhɔhoɔ bi wɔ asase so ɔmmra na ministry so yɛmfa no mmra na ɔmmɛyi ne ho adi na afei adwuma no ɔnstart na ɛhu ne bɛsi. Nti yɛbaeɛ a mɛme chief director na Mr Patrick Nibo ɔno ɔte me nkyɛn ha yi na adwumayɛfoɔ no nso World Bank foɔ no nso na ɛtoatoa so a ministryfoɔ no bi tete mu bi ɔne wɔn nam. Nti yɛbaeɛ a yɛama ne yɛ ɔkɔ. Nana na yɛase wɔ ne ne nuanom. Zoom. Ɔno a mehu n'akyɛ. Zoom. Aburokyire me ne no wɔ hɔ London na medi adeɛ a mekɔyɛ no wɔ hɔ na meyɛ education fund koraa wɔn na ɛdii kan gyegyee sika de baeɛ. Zoom. Ɔno a na gyegye sika nyinaa de baeɛ afiri hɔ ansa na ɔsan baa politics afiri hɔ mehu no. Zoom. Tete baa ne ɛnɛ aban ɔsan ba bɛyɛ minister na wɔdi anim abɛ. Zoom. Na ɔsɛ yɛ nokorɛ ɛde ne nua no ɔwɔ hɔ ne chief director no bɛbɔ wɔn amaneɛ. Zoom. Ɛfa free zones adeɛ baabi wɔn pɛ so wɔn yɛ ɛto aboro ankra so no yɛyi asase no to hɔ dadaada. Zoom. Sɛ yɛmfa nyɛ saa development no nyinaa na World Bank country director no ka ho wɔn bɛka. Zoom. Nti mehwɛ anim asɛ hɔ nso yɛbɛba abɛyɛ ama no ayɛ yie. Zoom. Yɛbɛka yɛn akyɛ kakra na yɛgu so a wɔn hyehyɛ a wankra deɛ deɛ no Shippers Authority foɔ no afiti ɛno ase. Zoom. Na Ministry of Trade na ɛwɔ sɛ wɔn nso hwɛ no toa so. Zoom. Na ɛda hɔ a na ɛnɛ yi mete sɛ afei deɛ yɛdi ho nkɔmmɔ asi a na wɔn bɛyi. Zoom. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ hɔ no bɛbie ma Ghana because yɛyɛ port no a na ɛhɔ no nso wɔ hɔ na afei ama biribi a adwumayɛ ne wɔn ankorankora adwuma nyinaa nso bɛba hɔ ama apagya na yɛ amena yie. Zoom. Nti sɛ yɛmia ne ne yɛyɛ no saa ɛbɛboa. Zoom. Na ɛno railway line na ɛnka ho na ɛha adwene na deɛ mɛka sɛdeɛ ɛbɛyɛ nneɛma yi yɛreba yi nyinaa na railway line so ɛka ho na ɛtwe kɔ Tɛmanmo ne Takoradi na ɛde ebi nso ba. Zoom. Nanso efiti wei ase a megye sɛ no nyinaa nso ɛbɛsa atwe nnipa ame aba. Zoom. Yɛtoto yɛ meda ase sɛ esi ɛnɛ ne pɛ nso ne me nananom pɛ nso ne wɔ ama yɛbɛfiti ase. Zoom. Contractor nso sɛdeɛ esi ahwɛ mu a yɛyi wɔ no nim sɛ ɔbɛyɛ adwuma no kama na biribiara nso akɔ so kama. Zoom. Ɛho nso apagya nti wankra no kɔ so ne wei nso kɔ so. Zoom. Na ama ɛhɔ no apagya na ayɛ. Zoom. Nti mɛsrɛ sɛ yɛnyere yɛn ho na yɛnyɛ ne yie. Zoom. Yɛde bɛhyɛ nsa nso ma yɛni nkɔ ho na Zoom. biribiara nyɛ yie ma yɛn na ɛno yɛ yie a ɛbɛma Ghana atu mpɔ ama adwuma ne biribiara nso aba hɔ. Zoom. Na afei ama nkɔsoɔ nso aba nti meda wo ase papaapa. Zoom. Megye sɛ na yɛka sɛ dabrɛ ahemfo no bi asase sɛm bi menim sɛ deɛ si teɛ deɛ no nso moyɛ na moma mehunu a na mahunu kɔ yɛde bɛfa so ne wɔn akasa ne yɛhu kɔ yɛde bɛyɛ no nyinaa. Zoom. Wɔsɛ meda ase. Kati deɛ wayera no waba nti wo sɛ na waba yi deɛ ɔma ɔnsa anyera bio. Zoom.